And we saw baby soon. Now, upon so was soon in and says, Mekunu, I am with them about Kun. And no be general in channel catcher and say, Che, after Wukune ye, Michael, you do be Jina court. Jesus. Now, court now you do be Jadi, assuming you not be good so. The Radima Meti did be say lender, but you didn't lender. Prophesy. Yes, sir. My chicken said lender. Shadia. Said your papa by JD said, Mimi Ojaba face. Go deeper. The first son. You are the first son. Go deeper. I read the copy baby, no, the copy if you be in the Congo poster. Work it. Now, poster and born, papa when he did in the picture neighbor. So carry on, sir. Because a radical child poster and the gem name who a debit such as word and I was. Next week in Yameboa, yeah, Baba be feet washing waha. Na feet washing na ye baba ye. Obeya no abonten ho ansa na wo de awura dem ha. Onipa bia wo dem ha biara. Wo ye feet washing ni wi afahye wutiri mu se. Ye ni nyanka be ye fasting. Na wo fast na be no obeya no wo krada. Eti wo ba next week na pe 50 cedis ye mono pa na fabra ha. Wo do get wo pe ye wo hye wo na ase a. Na wuram a me ba me de ade beba be kan ye de akwankyere na ewura afini nyina mu ye bedru December 31st night na ye beba be ye no waha na wo wa ye nhira bo se pasha o Cecilia fo ne gina he Cecilia fo ne gina he me hunu Cecilia fo mi enu amen me hunu Cecilia fo mi enu wo wadwene ada na wo sere Mo amaka montana se. Ada na me ka se me hunu Cecilia fo mienu wo wadwene mo wo sere. Okay. Me ka se Cecilia no, wo ka no ho se. Wo de wunnim mienu. Ewo wadwene mu. Wa mena mpie wa no. Ana so baba betina ha. Na say dia say eye akosua dia sanya akosu dia na ye wo maame dia Come and see the light of God. Come and see the light of Him. Be ya za ko suru na me hwa za wa ha. Come and see the light of Him. We sa za dem na wo bo ne sam sa. What feeling comes and oh. Adia amazing na wo. Cecilia mienu meboa. Ba ko ye odai. Me maame. E na ba ko ye odai. Lydia me ne wo no sa. Oba wone ne te wo. Oba wone ne te wo. Me kan samacha. Achre no. Enya wo maame Cecilia nkoma sam na me kan. Le mo me baba be ka Cecilia bedu nwasem. Senior. Ewurade se me mfa handkerchief yi ma wo. Na de enti a me ka oba na ne tie no ho asem. Eye kwase abuo nti na me beka ho asem. Me de handkerchief we ma wa. Wo tu kwan. Wo bekwa akopie Canada. Wo bekọ obi amusa akwhye. Wo nya kokodu ho wi a adwena beba wutiri mu anse. Wo beka kire ne se e ma ne ntwen wo. Na wo beche eti mi hunu se de waka kire no. No wakọ akọ kire ne nyonko bi afa ni root. No ka kire root se asemu arafa aka kire mi nyo
kumia ku me kwasia because we take it something your menina oya we enti mi hunu te said ya watena se na wo su no de ne sa fofom Catch Reno. mi o catch me say wo kwa wo be wo me atay na fei wa hyedam no wo su saa na wo twe ni nyina yesu mpaibo na mi hu se sasa bonia bedi wachi Jesus. I will Canada wanting. Now, faith or struggle, no send it and Bible prayer topic and conform one pie man. And fact, Nina said, a radia can't let me say, ye dear do him. Baby, I will be true or Bana will bear on an empire walk out. And we see no winner was here. Me ton safro ni pe biara saf kwasi ada we sei ye baba ye feet washing me se me dia kwankire ne nam da bia wana monke kan kodu da say ya kwantu say ye den sa wo say den we oba wonan ko we da there's something wrong somewhere ye dia kwankire begu akwam u be dia danse eye kumase atonsu aputuoja you stood up and fought for me there. When him some akwa pie baby me koko pie wona me hu se wugina hobi wo toto nneoma me hu na de ante se boho se ensuo se de ye tu boho na ye ton boho ensuo kasa me hu then me pacho yo me hu na de bi o baby te se boho winning boho bia o baby me pacho but me hu boho o baby me hu boho we bia me hu se obi kura aka ho asem na guy bia ye friend labi o ka ho asem e wo boho we wo ye kura ase me na me secretary committee what I see that me all I was in the ni we went coffee I'm waiting to see giant in the sky cerebral carcinoma now ube usa labi no me papa emi aba na ware no beto ne ja ware woni ne ja ware woni ye fi ono tane ye wonto papa woni mo konto ni prayer me ka boho asem na me kwatwe asem bia de pia ba because enyo ono nko na confusion set ya na nani abere e wo sa boho na me ka ho asem akua mu nyina na ye omo hi akua mu nyina na ye omo hi se wo na wo ba be control ma mini makua wini makua oh boho se na me ka se boho na wini boho wa na ma adwem se bia be me ye adwem bi o ha na bi sa be e word vision be tuma me na me secretary amen wona wo hwe so wona wo toto nneoma wo ho ai no kwefa wo kura na wo hye mra se e ya omu mie boho na ahomache 5:30 no muntum 10 o'clock no kwefa na me ka so me no ade wuru for when you in the babu and mama when you say obi atwa nwom enome aso no so wo nachi Jesus eno na disturb no ono so nim ade kronti a wo bere obi abbo ni dua kese no wo nachi ana ade ne hanten na ese ne nyoma wawura gate ni ba still enome na ho na wura de se me mfra no na me nkwatwe asem ni mfiri boho bi ho asem mfambra because ntokwa bebre no moko wo ho ntokwa bebre eti me nkwatwe ho asem famra ne yembre kifu so ye beyi no me ni asesabo honhom na fi so ne amen waware pato debi wo kan se debi na me hunu se na wo ne wo ba bi da mpa so e na wo kan wo wutirim se gewe so obo na brabo yi anka me ware no me kan rosemary ho asem no ko pa we want to buy a new good day. We want to buy a fire, daddy. We want to buy a me. It is a woman to buy a me. Come. I don't see na my baby. It's a we say Adana wasere. said it na wasere first time me hear TV no so no bibi catch me say me ba ho no ma de wo ko bia me
wohwɛ wo TV so Patrai. ɛna ɔka kyerɛ hwan Me catch me ho say. Woka kyerɛ wo. Me ba ho dia. Ye me abra me bro abro na ebisi. sɛsi atie Ghana wo no meka na asɛm Rosemary no etwa sɛ wo ware no Amen. wadwene mu no ayɛ biribi sɛ sɛ wonam ana akɔhyia wɔ bi a ɔsene wɔ no a wɔbɛkɔ akɔfo wɔ no Ana Adam ma dwen me say wo. ɛyɛ a wadwene yɛ wo sei ɛdu baabi a na akɔ off na akɔ awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmoyɛ ɔ sɛdeɛ ɔmoyɛ wo papa no ɛno nti memfa nneɔma ngu akwan mu ma wo woware pɛ adeɛ bi a papa ntumi anyɛ bia wobɛyɛ Amen. ɛti wo woyɛ dɛbra Patrai. woyɛ dɛbra Patrai. wobɛkɔ akɔwura family bi yɛfrɛ ɔmo Boaten family What again of your friend what? Senior, prophesy. ɛti wei prophetic advantage nam de ama wo no ɔbaa no wɔne ne wɔbaa wɔbɛboa wo Amen. sɛ wɔansonson no nkakra na wogyaa ne mu sɛ hom mehunu sɛ wogyaa ne mu ama ne kɔ but ɛnam sɛ ɛyɛ wɔ mfe mpadeɛ nti ɔkɔɔyɛ wɔne gaa bi a yɛfrɛ no Charles Owusu ɛbɛkɔ akɔwo baako ɔbɛsan akɔ a ɔbɛsan aba na wasan ne natoa awoɔ no so na ɛneɛ bɛrima obi kɔtwi wo kaa na yɛsan aba bɛretɛne ɔne na wosuom na wosuom obi kɔtwi wo kaa na wasan yɛsan de condemn na brɛ wo na wasan ne na wo atoa so ade na wo nsom na wo ntena ho a simple Senior, ha. mubɛnya sika bɛba wo ne ɔbaa no me se sika bɛba mo nsɛm mbɛkɔ mo anim wɔ abrabɔ mu wowura adɔɔ ni mu no mpofrɛ na mehunu sɛ woabie shop ne atwerɛ anim Frede Ventures. Wow. Bonsam. Wonderful. afei wate wo ho ase My register you know what that. ɛno nti ɛyɛ wo daakye sika pa ɛbɛtwe sika de aba Amen. wobɛtontɔn nneɛma bebree bɛtontɔn provisions nyina mpo sandpaper carpenterfoɔ yi nyina wɔbɛtɔn Abomi kwashi from Abam Craftway. You stood up and fought for me there. Minso, Mishishawo, Namadai, me yɛba bɛyɛ feet washing wɔ ha na feet washing a yɛba bɛyɛ no wobɛyɛ no wɔ abɔnten hɔ ansa na wode awura dɛm ha onipa bi a wɔwɔ dɛm ha biara woyɛ feet washing no wie afa hyɛ wo tiri mu sɛ yɛne nyanka bɛyɛ fasting na wowo fasting a bɛyɛ no wobɛyɛ no wɔwo wo krada ɛti woba next week na pɛ 50 cedis ɛyɛ mo no paa na fa bra ha woduru gate wɔ pɛ yɛwɔhye wo no ase a na wowura mu a meba a mede adeɛ bɛba bɛka yɛde akwankyerɛ na ɛwura afe Mishishawo, Namadai, me wedio. Odufue, Masem Yetiawo, Deje, Anano Diawe, Nutra, Masem. mete abɛta fusu ankra Yes, Papa, me. wodi no no wonim sɛ ɛpono no a wowura mu no wobɛdi nkonim ɔmo bɛyi maame bi anim abɛso daeɛ te sɛ deɛ wode w'asɛm to n'anim sɛ aberanteɛ bi wɔ aburokyire yɛfrɛ no Francis na Francis ne wadi nkɔmmɔ na woka kyerɛ maame no wɔ daeɛ mu adeɛ kyee ya na Francis wablɔke wo lines nyinaa Papa, Germany, or can stop Baba warming to Bagana, Accra. Into me birthday 6 December. And can be a man. So now, in today, no, what's up? People say, said, me to put down now, rent to my muna, and I'm saying, maintaining can be a Mr. Chatting with you. chatting with you. I'm not so chatting with you. Aberanteɛ no ɔmo yɛ Voltarians abere a wokura wonim sɛ ɔmo yɛ Voltarians wonim sɛ wowura gate no spirit na ɛhantew no wagya wo mu firi but aka sɛ wɔde akwankyerɛ bi bɛka ho sɛ wɔamfa akwankyerɛ no anka ho a ɛbɛsan baabiam gye so wɔde akwankyerɛ no ka ho wɔamfa akwankyerɛ no anka ho a honhom bɛsan bɛto ne nnatena biam aberanteɛ no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔpɛ w'asɛm but honhom bi ɛna ababa bɛseparate mu wokora ne du baabi woante wo ho ase Because Ocha minting or buy.
but oba no so ni me ko hume maami na me birthday do into my light out me phone dum by enumre 8 mu ho it's your friend around 10 or say then I me do me phone and me explain say my light out or pound breath you know be she eno ano no mama fa me chira wade na wa fa dan na ho 2 times we were gina main gate ho boom say pe fasha wanka sa watade wo betimi dia hye wutiri ba bia de be hye bia wonyi free ha kopim so be fie wo du fie atwa just tom me ma 14 days honhom na di wachi no bi be top of pa hu say na fasha sa na badase so ayetiawa yewe hey midawasieso yeah min koma yetiawa mafodi ayetiawu uyo yene wayadie yewe midawasieso. He carried my pain, he took my shame, he paid a debt I owe. All this he blows my mind. Oh, Ambase, when I'm young, me dear, me I am ready, Namio, that day, me I was here, yeah. Ajonamio, you way, it was yes. Ah, Masem Yetiawa. Namasida Yetiawo, Ayetiawa, the day. Ah, me come my Yetiawa. Yeah, with the dance, yes, I'm a fool. You was yes, with the massive yet, you are dance, I yet, you was yes, massive yet, you ayetiawo yewe that was